enemy kasa say debi enye ususu se we mu na wahunyade wo enye wahunyade anyway wadwuma ne se ye menwan na nkoda na omde da abonten no wahwe wo mu Arefo ye mamu nyina akwa abadom ba NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na waje so de amam sey sanne badwem bem e wo baabi a wo bia samre so re baabi NYANSAPO ya ba bedru ya eye sabi enyanka efie wo ma wonum ni na eni agya na yato won mo jeje mu na nyaminti no maami bi a friend say Mary what foundation bi a friend say perfect peace foundation a eno ewo amekom ne be amekom ahemfi anase amekom fitem eho ene ya ba bejen ni nyina eni say ekuo bi a wonum so sha ban ase na wo de wo ne friend say heaven Abibio foundation wonum ne nneye nyame adaroma wosu na wo hu wo mobo na wo mo beye enyankan adoye enu nti nam so NYANSAPO kasa mfonyi yenso ya ba be pie na ye ba ye na afe ne be wram na so sa hwe sukuu no ekwan ya obefa so a wodi bewura mu afei wono ehaw binom edan no ye mo so ene ade ye plaster mu bibia ni wono ma aye complete e wa hanom a na se wo mo wa ho kyerem yi pa enti ye nuanom asabi mu hu mobrohu fo mobo wo mo ni bie agyanka ene awisia no madaroma Perfect Peace Foundation say akonya ne da ho wo mo bie wo mo pono no de ato no bia bibia wo bia a opesa wo de ba na de beboa wo mo de hye won mo dwumadi no kina na mama me Mary ene ne dom a won mo embo nyanka won mo do bebro be se aduonum no wo mo hwe no ebe koboko e de amom no yesre mo e ya amomra na won mo amekom kumase he ya amekom wo mo ben ahemfie anase wo de odura amekom ase amekom fitam uduru ho na obisa Perfect Peace Foundation anase nyanka fie ho na obi abekyerew waba enti mon kam ho abra ye wura mu na afeye ayeye de a heavens Ababio de ba ye no no ye ko na yakoda na nini ye nko ne yenkohwe pompa ye ewo nyame agya oba ne nkonkron di mu ye pompa ye se wo de wafuna wakoa abeka ye ho igya ye nkomodi ye hye wonsa esrese ho nkonkron brem wi nkomodi no mu anim onyam aye wo dia adum nti we Yesu di mu amen amen acho we de ye baby sabi anope ewiai ya wa unko for mo amano ni heaven Abibio foundation ese de bia mo na ntinti a wa hapa cause mo se hayo mu fie no mo ba hanzo mo niji ankopon zo tokoso hia omo awo ne mepa omo ye na emitia bi mu na panyin odan no ye frɛ no na namframa Ababio ono na ye Dallas Santifo hene na oni medi nkomo se agya mpeso mba no mo do mo ni beboa na kwan o mbefa so o mbeboa eniema bi no o matimi ahyase atumpon nti ene de mu hu ye wa awie a eniema ye de ba ye di agya ye ba ifi a se ye ba na eni enuanum bedidi nti ende ya de dada na mom ni pompon so ane se nka ye wo se ba ne be hwe eniema bi atoto sima wa hana foundation for no mo wo US wona ankasa no o mo hwa o mo hu kwan a mo so befa so ombeboa mo nuanom ketu a mo sisu nti awie de boko adarma ye baen so a ye niema ye wai tiru anwa mo so de anwa na drinks indomie na nsu ntare adarma mo hwemu a de o se fatano no de ntimi fatano na ebisu kobe fufu nti yanso ye did kan no madaro man nenso so ye me na me ye o mafuna musuma me wo Ghana nti nenso ye mawoda timi so me de support kakra kan ti to tomu sa to luda ye den nkra no bebona o mani je no so ye mpai bo ma ye na madaro man na yankopon so atoko so ahia ti ready ye baya ye nantisi ti awa no daro Radin Shram Yedamo Sipa sende obesrai kwan fufuro so kora na yenin na se yenim seji se afida na ebehu wo mo enim wa se na moayo ahboa mo sa ba fie biu onyame nhyiram e ka kire nanan na busua se Ewrade enhyira wo mo ewo amanone ho de de obi akoma so Ewrade nyema no ewo Yesu din mu amen.
That's it. Afi ebe ma akola na bompaye ama. Radio bompe jay mama no ne papa no mo US Oma address sa radio sese shromo radio makuma so de momo radio don pebra de famomo radio do makuma puno so de sese ye momo radio momo ni petit rumpa kese no modi mpa radio tonche no momo da sunje radio momo kwa hodin wom radio momo ncha obro mani frada radio do mbo radio ton momo no moda Ababio su tonche no momo da sunje radio bien sharp no momo radio biedie puno momo radio bia konti puno momo radio maye nya de no mochi radio sonne na se fongu nshem radio bomo ban so kumka fonsem radio asem so momo chance oje radio sese nshebi se fata mo radio sese famomo radio ntoko esisi o mai radio sese meme bin come eni so do Jesus Christ dum ti amen. Radio Rasida. If can go on the bar. Woman who must love. And call you for you. Masha Flonda. Mamma Flack on the coffin. Radam so says Rawamo, Radmo Musica same to Toye, Radmo Mejuman Coso, and double on Besrom Chassia Bomb Praditi Omiada, Jacomian Kuponi Mammo so, on Frukumo Melboam, on Mamu Chima Semram, on Kai Modana Forre, on Mamusha Forenuda, on my enya Denuachi, on Sumon Massifo Munshram. Mamma who ban fracam caffonsem, ran me and sharp mamu, ran me a dear mamu, ran me a quantity of mamu, radia papa in suradum, so say Yarea theatre say maybe in cano, radum so says Rano, radi be a sharp romano, radum so say cosua fun fiend be canning few. Oh, the Jesus Christ, amen. Radio Bumpy, Jay Papa, Mamma, Woman, Nation, son. Radio me Bumpy as a papa show. Jacob Nagupo di Maunso. Of you can groom one buano. A man in Quan would do one. Papa Bumpy, Jay Papa, who didn't fear about Quacking film. Papa Bumpy as a papa shrano. Jacob Nagupo demanded so. Of you can groom one buano. No man in Quan would do one. There was be a radiation and them. Ya Jamba Javan who they come about Jesus Christ the demon. A radibia quanto promao. A radibia dear promao. A radibia as a cap promao. What about Jesus Christ the demon? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Hooray! That's it. I said the other two when you that na yada so perfect peace foundation, perfect peace foundation. If ye are no ewo amikum nebe amikum ahimfie baby fita for no ewo na hwa ne wo nene se wo hwa heavens Ababio's foundation a wono so wono ti ewo abrochi na yewra ye friend sebunso a oba Asante mantem hanuma Mama redare ntwene bom mekire fonton fom ne ade manhia wodo ani chim ne baabi ananom bekọ ne ade nyina no ene esa ye na woda enne ka ho ama anuanma kan bom mu no de niema abesi ne naso na wode aba perfect peace foundation efia sede mu hu se ewo ye chi afefefe kama no eniema ne do so yi pa ebi ya anwa ebi ya mo ebi ya anone ebi no eye toiletries ebi no so eye ensuo a chese niema bebre ena eka ho a indomie no sede mofra won mani je ho ludo a mo de be diagro nyina no wo mo de bi aka ho eniema pia ho bo no esombo enya asem ketwa wo mo de abena emprempren no kofare by danso tipa wono ena sa perfect peace foundation ye etine naso na oye tibire kese a utua no no wona won se wogira menchen kama ya ye ne eba be bon komo na afei eniema na eba ye no eni efia han komo kakra no ye die ni tikamo na ye maame akwa aba na afei ye nkweni maame ye mo akwa aba NYANSAPO kasa mfoniso ye wura
na wompom te sɛ nyame adom na nso ɛ yɛnso yɛ ho yɛ pa nyame ase ma ofisi apa nso afi nkɔmɛto yɛ afi sɛsɛ no na perfect peace foundation fie ha na nneɛma nyinaa asesa ama nyame aboa mo akoma so adeɛ anuanom abɛboa mo that's ebru maame na wodi ankasa de sɛ yɛfrɛ me Auntie Mary medin paa de yɛfrɛ me akosua fusua na Mary ni etini a obiara de frɛ me okay ye baby so bibia for perfect peace foundation ho na mama ni kai na me ni nkomo mfa ne me ya ene heavens Ababio wo mo de aba a mo de beye ma ye di say na usi esomfa no kwasem ni yeda mo ase pa nyame nhyira mo ye nipa nyina na ye no sa enti ni a ofiri na koma mu di bibi ma no awurade asem se ono na awurade dɔ no ti awurade no won no nhyira no de waye bia wo Yesu di mu amen aya na eniema bi sei no eta ba fia anase obiri bia ya na yesi bronya na ya na mutita yi na bronya ni twam a na no ano no komo de nkwada ne no kresa no kwasem ni ya na aduane no eba nkakra na ema te se de bronya ya na enya no sanity okay say obi bebisa say perfect peace foundation mo how pa any say perfect peace foundation ya how pa sisia ni ye dan ya yetim sisia no kwasemi enkola ne naye mu no se yenya baabi pa ma wo mo eda enti sisia ni yehia nnua ye di begu eda no so nyi nchense a ye di begu so eno ne how kese pa how no doso nanso kesepa ne eda na we den ifiri ose mo bebo so be ho ne nyina ewia ma nkwara no enya baabi di mu tiato a edi be biem na wo mo e-books isuku eniema eno ne ade ehia ye papa nkola no wo mu school ntadiem ene wo mu books ene uji ye can say a book ye say a test book no kwasem ni baako nipa baako baabi a wogina no say ko be 7 million 700 and discover for 700 sa iti enu de ne yesre adofo se wo mu maboaye na enya adeketwa say wakadan no ena waka nkwada no school ni titiri wo nwoma a wo no betwiro mu ni ade ye beka se no nko a enunko ade mienu no nko na sesi ade nka wonya so nka beboa ni mienu ya eda no ena nwomesua ho neema enye sa enu firi ho de ade aka ne nhyeda ena aduane waseni yenim se nkwada mu pa na omo pepa enye sa omu de indomine emo no de ene dako bia emo ye di bag ba ko se dako na wo hwɛ sɛ aduane we no kura no kyɛ sɛ wogya wo mu se ye ni dia kɔpem anwummerɛ kura ye emo no a ene indomie no de omani gye ho pa sɛ wobɛnoa mo a de sɛ saa bɔtɔ wei na ɛda hɔ na ɛhyɛ mu maako 5 no wonoa no baako anopa no kura yɛ anopa no nko a na obi adidi nkakra saa ne de ansa na awia de omu bɛgye ɛne anwummerɛ saa na sɛ ɛmo ne indomie de mu hia ne ha paa ena fe enam so no kwasem etoda na enam ho ayedin enkola nso mu hia se omu wenam okay that's arafo muguso a mo hwe ya maame Mary ye perfect peace foundation efie a heavens Abibio omo foundation a wono mo nso ate a etire no ewo eye abruchimemu na yewrabo nso ene esa ye na woda na wo mo de asi so na wobeye saa ye di maame na na eguso a ye ne ni edi enkomo ewo ha no maame eba ne say na foundation eba ye no kwase media no ofre na me ye madwuma me kokwa nso na me koye me kofa niema wo Lagos na me de ba nti no kwase ni me ye adwuma bia na enkoyi na mse da bia se me bompa yesre awurade no kire me madwuma potia ese me yi ti madwuma potie no am start ye se me bompa ye no ene
no kwasem bonsu osuade na nso onim kakra se me empa bofo nti Awurade ene me kasa se da bi enye ususu se we mu na wahunyade wo enye wahunyade ni we wadwuma ne se ye minwan na nkoda na omde da abonten no wahwe wo mu nti me enum na me fresh sofo baako Baptist sofo na bisa ne se me pacho sei na mehu nti edie na menye no so no kwasem ne bompa yeyi na msiyu mate nti no kwasem ni Awurade di me namfa evangelism mu na me ko abonten me ko bompa ye me ne nkrofo bompa ye ni ade nti evangelism nu na Awurade edi direct me ko Rema nti Rema na eho na me kopie na sofo Awurade ka kirem se ifie ha ne baabia ese wokọ nti meni Rema for nanti mfie nson ensa na chese me sanya aba mechi abeye adwuma Awurade hye me se me meye no nti sa me o hyase o de mofra be se ne hyase nkola anu na me de mo hyase ebi awie university ebi nso aware ebi nso so etutu akwan nkwada num na ado mo hyase besi ne no ebi awie suapon university ebi aware ebi num atutu akwan sa na nkwada num no obi bisa say wo do mo hyase wonya wo mo hene obi jane de abontene na wode ne obi de ne breme na me so akola no mu a kopim se wode nyiniye ti sa wo mu nyina ewo ha wo a ne agya na bontene saa ne de agya na obi nso wo a ne de na breme na so no mu sa mamini kamisa wo yansa saa nipa num na odo mo hyase no sabi obi kai wo de no kwasem ni ebi kai me ebi nso so but do oshia me a utumi se nipa yi enam ma mi so na nsuminya baby ginai enye hwe wo man kai wa nyame be kai wo de saa na enimu atre nti ne se ye bisa wa obetimi a me timi ehu kwada dodo be ekura wo se me kuta nkola 50 ewa ha eduonum na me hwe mo say ayi foundation wo hyase enso ache betimi anya mfie be say we dia betwam ba aduanan o because nkwada num ado mo hyase a usi bia wi asuapon aware eni ade ba ko bi kura a wa kire me ni ade na se mfinhia aduanan etwam anya wonu hunda se obi a wokọ aso ugyaye na afa de wo se orphanage na be emire bi adurama watimi atan mehu yi a no me hunda fi se bra menya saa ofre no ene no mitunu se enu ni madwuma nti menyamu asomdwe first no so na menim de menye meye me koye we ni makoye we ene menim se ha na onyamedi magina nti ho ana megina enkwara tete na fom wa wotete o makora na fom na obi a unim ni baabi a yesi bia woda ha o maame agya na ha oni boafo gye na hwe no se na tie pa aboye ngomo pacho de tie ne se wo hu ne se eye ade asudie kese bi ma but me no se ne nyame de adom menti no me hu no sa nti se me hu se nkola wo fia eye nkola be se 50 me hu no se ye 50 me hu no se ye 10 ene kura me fi se me hu no sa eye esan se wo pe no ena adom no ne akoma no nti se die bi a wo ba bi a wo ne o ma mienu kura ate na bi a be ye dia ma no wa ha no hu ne se die no kura hu ne sa ti unu ho da wani je se wo yes pa se me yes adwuma eye me nwangu won se me hweme because won se ye ni bitete e bi a unu aba akopa bi grant me akola ba akokra o ye ono ande o ntumi enye na adwuma so atiase nti bedie me hu ne se de wo hu ne se eye aduonum no me hu ne se eye du ene kura me aya ne se orphanage mo enkwada no
asɔden na ebinom nso sɛ de mu setete wo mo no ɛyɛ wo ma yakayaka de mu de wo mo yɛ nkrutu nwuma ɛne ade yɛ wo abɔntena ne nkrɔfo ma wo mo hwɛ wo mo yɛ de nuane kɔm wo mo kura na wo mo di wo mo mfa ma wo mo na ya kyekye de kɔ abɔntena ne nkora ne kɔm de wo ha saa na te wo yɛ no me pa cho David enye ne saa aha enye baakofo na didi wa ha yewo enyanka ne ekurafo a wo mo nso wa abonten eno nkyere se ye nya bia di nti akola aka no nso ija won saa da bi ekunafo ne ekuna ayi enyanka wo mo nso wa abonten no wo mo so de ye benya bia no ye koma wo mo nso bi ma wo mo nso nya bidi na just niema na nkrofo de beche wo ha no in the name of Perfect Peace Foundation no ye de ba unso timi hibi sa de kwa abonten ko yes ye ma ekunafo ye ma enkoda ye de da abonsen omu nyina ikoma omu nso bi unso wa akoma wo yibie ene ekunafo ne omu ni bi nso unso de sa de kote sa pepe ye de ba nya wo nko akra na ye de abro Debi obi nso a nukwasem di obedi kura edin nti sa nipa no so wanya bi negu ho no ase enwu ho nti na kom so di obi debi eno de Awurade kura ompene yen ase mame eden na etwa to a wobeka na ade a kire Heavens Ababio Foundation ne ombeye areye di ena afi enuanom a won mo abonten mo wo pe se won peseja wonum be ya adoye edi na abeka Awurade enhyira wo mo opepa wo mo wo edi masa foundation atisei Awurade enhyira wo mo papa de ye kan se de wo mo ahwere biara Awurade enhyɛ wo mo anamu woni owo amanone Awurade enkai wo mo na wo mo adwuma enkoso wo mo sikasem entutoyi de da wo mo akoma so Awurade nyema wo ewo nyame agya oba no nkonkron din mu amen Mama Mary yedasi pa arefo na chese Heavens Ababio Foundation one madoya ene one be ni Perfect Peace Foundation ye nuanom nyanka won fie na aha ene edi dwumadi ni nyina ye de ebewie mo hu se enkwada no ede odo ede abodom na afie mo bompaye ede ama Heavens Ababio Foundation ena afie era aye nana bunsu a ene owura bunsu a wodi na wodan so won mo di bia ma no ene obia no ma ye se Oliver Trace omo se sebie ko nto omo nto wonu mpremu ti bibia wonso free se wo bia obetumi di ababia no ekwan eda ho no ma remfi se wonmo ewo amekom omo ben amekom ahemfie ho no manasa amekom fitem ho no a wo ba ho no na odo na se wo hwe Perfect Peace Foundation wo behu wo mo na afi de opesa wo be de mo mu bia no wo so wo de aba bebo mo aha ene NYANSAPO kasamfo nyine edi mu sina ya sore so medi ene abusua pani owusu adumi yema mu nyina mu ene hwa wo gen ahenewa Dentini ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya